sanity. Yo, somebody at the phone, a jump for Madame and Didier Quanso, Oshombre Noir, Lucia, Ababa Home, a year meat, Eduasan, Emu Pepe. Said the Miam and I was a penny, Bemen, Catechis and Promo, dance, so SCN. A bonon son pepe, Madame and Didier Quanso. Ye beji eye adisidie madawroma ani die kwan so ye beji adisidie no nam say ye maame no ote ase no no ote e de ma awurade nti e bonon kono pepe pa ye de ye maame ye nana ya de nyina ne be wura aso dem ne be kwa aso dem eho ana ekoye ofusom e de amano nti madawroma ani die kwan so non son pepe send painful a kind no ufrin tem a brunsua ana when ye den a brie madawroma a brenin yen wodie wow what is it MLB bomodia so be manade aben na bibia akoso no madawroma ni die kwanso enti samre ye toaso ye ma menwom no ye body twato yewia enwe kura e besa bobiom enyuma na otiase a na opepa ne saa nyum ya na ye boyi eno na otiase na opepa nyum yi obo a ba bi owu bia na ne honhom asori nti enyum ndie ebe bopa nya asam ketua ti madawroma ni die kwan so ye bon bebe a na enye yi bia na ese ye ma menwuma na opa no ni die kwan so ti non so pepe ye beji adisidie no
na yeji adisiedie no adisiedie no madaroma unyankoto eyepetia ne hyentiade na mesrewada na wainiska edi amaye madaroma ndidi kwa so tienche bia na yeji adisiedie no nonso no enyabo sede mia papa sofo esienu no ebo no nkron pepe pa yedie maame ebeko asodem ho ana ekoye ubusom edi amano ndimadawroma nidi kwa so mumie nye bibia ententem madawroma emre eniwo ya fa ti adisiedie no enche bia na ye baba ye beji ti wudie emewa misrewa se beba na ben nonkron pepepe na yedie maame ye na yade nyina yede no ekọ asodem ho ana yekoye ofusom edi amano madawroma nidi kwa so ni nyina yeka
ya no kasaram digina ha meken wo mukuta ya ntima epofa agebo hyen yase no mele ikwe edipa na ya dika no wo mudoso pa maame na ediba ya na sama do ho yase wo bia tese wo pia no aba eno mere na wo bade na ade baaye enti abusua bebrebe na ye kro no ase ne abusua ye wa asante mamponda ho ya de siede ye ntima agebo hyen epofa ye petia ye pe mu bode yensa srada broninsa srada edaso ananom edo medie ye wabusua ye de ma wono no na se okokwato na kua hema ase ne hema na mutrase na one wo maame nom wo papa no abusua ka ye nyina mutrase na mudi amane a wo aka kire wo se meba de nananom asenefo ye di gya me kwani wo hyeche ne kakra ye hunu sampa waba na mmom wo mo yensinsa mankwa amaye ye mpese bi bebe bi hu ya sa beche ne ma ese ne ase ne abusua ma ne mema ye kasa kire eno mere wo kwe dia wo so be ka kire abusuafo ne ye ka kire wo no ye se wo de ya kan kan sa ama abusuafo ma ye ai na ye koyi bibia suntwa yo mesami gina ho ma eye nua mema nom wo mo yire nom ye se ye kuma ye ko yansu eni asam tenten bi aye ka yansu ekuta yensam empema henum ya kuma awanye na ndeme ya betwe agu ne su bebrebe so oduru kwa mu a wodi bi afa dropping na wodi akofie na wodi akobona mane asa ni ase ne abusua ye kasa kire ya kuma ene ya ase ne no da wo mu nyina ase papa yo nana no mo atrase abusua je agechrede ja wo nua kwan ja wo ba kwan ja wo dofo kwan amamra ne amane kwan so ade atia no pa ye je agesiede ye mama moniti a ade hye ya me hye
Enti wamukura wamunsem wamuntima oba tampa ehe na wokwa emirika edasui epofa
Wamu wie ni saa. Wamu duku. Wamu shenti adeɛ bɔ ano kyerɛ sɛ fitaa wamu akoma mu fitaa. Wamu dɔfo prɛko pɛ. Wamu wie ni saa wamu wie yɛ. Wamu shenti adeɛ ɛkari prejo mmienu. Nana ne monyi mfa ambulance. Mfa ne dɔfo prɛko pɛ. Enya no kwan ma ne nkɔ. Ye wie ni saa ha yɛ mpanyinfie. Baabi a baanu ana abaasa behyia no. Ne tweri ampo basa yi adɔbɔ wɔ ha nti. Te sisi yɛ de toɛ wan fa ntoɛ yi nsɛm. Nana ne mo ada roma. Srada deɛ nsɛmpo amego ho. Ntɔ abusua panin na ase no ɔsɔre no ɔbɔ adeɛ n'anim a. Owura no owura yere. Se mo mfa wo ne deɛ no enyi apaye. Pagya wɔ mo adeɛ nyinaa. Wɔ mo wie ni saa. Omu wie ni saa. Wamu kura wamu frawa enkaidu. Emma no dodo na ani ho. Eso mo ba na so mo pe ba bi ade ye maame do fo preko pe. Ya de nyina atwo a. Obo kɔ no mo hu sa frawa yi da ho a. Wo mo hu sɛ ha ɛne ade ye maame. Ya de nyina maame Mary ɛtwo ye. Na sɛ de owura ne owura yere Mr. Amoako. Ben kono fo be menyansani. Wone ne yire dofo. Wo mo se bibi ne ye ma. E de kire ye maame Mary eni ebusua eno no. Ebusua ne be de enti madasi dasie mo. Dasie nyama nhyira mo. Ebusua ne de wo gye ne ma ne nye. Ebusua e wo akira ha. Eni ma ne wo akira ha. Yegusua ye gye adekyerede. Edura no pa ye friend adekyerede kyerɛ wo dɔ ketewa bi ensa ye da mo ase Mary and walk for an animal on Seattle. A man Busia the Ansagui tea. About Bracassia. Ninchika 4. Or Papenchika 4. A year boss for Adriana. Ebusia Penny. Jagadu Edawa Moano. Said you almost see the actual Busiana to Aunt Mary. What was wrong with him at Sonia? Me kwena man kabin fata tuntunkuni o papa so ko ya hye eti sanna sane bayi kwa e wo se busua ntimi si bibi e de kire busua ina to Aunt Mary wo kono okoto papa na to obisa ne se wo ba e die ne si ye ne nkra ba ne de ma wa ye maame Mary enyama ne bobosu abo a kire o papa e just upon okumankuma. It's one swam by a woman, crown woman, simmer. A puffman. Woman, we any sa woman, ye. Woman, crown woman, I feel be a sign. Woman, we any sa woman, ye. Woman, quite and that's so. Woman, shanty, I dear, carry play dime, ye. None of me from Fambulas. Woman, we any sa high and penny fear. None more transit. The Drew Satan be a bedroom pepper, so we are more best sorry. Your friend at the Abbey. For ye are pie. None more that Roma. It's a voice say. One more cry, one more snap, sladder. Yes, in Pomego. None more yans are for money. The time when I'm sorry, no more party anymore. Mudia bon piper, Ediama Womo. Said ye. None almost see Ebusiani so more. And I'm that's yemu, that's yama, Yamishram. Yabuswa, Yaji, at the Tredia. Shrawodo, it will be answer. Yama, Mary, no penny pa. What do Nipa? Nipa and Mobbo, or who Nipa Mobbo? Shrawodo, and Fantasy, Fansobotum, Fanco Jada Cronin Chenamo. You be your doctor, I want to do time I will point in them now.
Ogana Satigos, Canterbury, I say, the Judy, the Paco, the Damoisi. Yo, son, I'm Sergeant Obian. Bijina Mama Mary, Nina Yabua, Frankie Yabua, our war amon. What we are in a battle. Ya mammy, a friend of Fia Asantua. Oh, wait, for Bedini, I a friend of Fia Asantua. A year of bad fish. One more mammy. Wamuna Ewaha, a mamma near Mania Quanso. Almost 1 month in you, 1 money there, bit that. Were you any ye? A fear and 12 friend and Anna Precope when you're in the border. It was what by and say. What crying and simmer? A puffer. Would you fancy? With the beer, you really saw something. Yeah, Papa Yadina. What did you want? Ben Corner for Bemen and Sani. I want to sweat with her. What then, sir? Papa Yamuaka Basron. A radish of swine is my. What's it would be? Would you fancy? Baba Deepa. Debia. What really, sir? What credit you? Listen to your dear pano. Nekua. Nana money. Namufanya ya mame. Mary Pine. Wakomo Kubra. When your man Bobusu. About Atre. Omo Edi Capon. Ebusiani Besomunti. Madasi. Dasiemu. Dasi Yama. Yami Shramo. Edamoasi. Takotibu. Yegusua yaji. Aditredie. Aditredie. Chirawodo, Kitwe Biensa, Chirawodo, Yadamoas, Yami Shrab. Adofu Busua, Yeme Busia Yako. Woman and you have. Omo me busia ya akono. Na be ya hin.
Nana bɛyɛ ahene nana adumfoɔ ahene nana mo adu ha ɔmo ma abusua yɛ ako sɛma mo akɔ Apostle Anthony Benkono for Bemenya Sani Dudu Bribie and a Tikoti Suobi animu. A year in Niema and Ato Santana Obapa Edi anymore. What they bano. I adiane fa kasefe. And Renaqua, or we are going I'm
man kwatia and now ye prepare. We hear a dear John Jeneba. Zankana ye prepare. Mammy, a wedding fear to your crown. But try to over some po. Wako him a crum. Aquastran and bananas. Bamo worry any moon was the other. Me man for a total more crum. Sadia, you do for the baby. And you'll be a baby. Bamo won't go and it's me a dear way. What's the about I know Cohinie? Ebo Mammy, now Cohinie. I go about time refrain, man, and no other shorty. Nana, no, not Makuma, what's a suburb of one or bomb of one, my boy, I fought. What do Fritchie, what do Fretcher, Google one play? Quote your man said, ya quarter man, one son and boy, and no, I have fresh. And no matter who my friend from I could go about time, sorry, because you are so I want actually. Yeah, no about time, in another way. Yeah, mammy, I don't know. Sign what she was show ma. A boy, here. What did I want you? What war at the jump back up? Somebody says such a jamasi. I'm a tumpai ane. I'm a sabre copy any brissy. Edia de cheche. When anonymous sin for Bussia Fie. You'll be as a babo wants him more than for the answer of one way. One of regular Patacasia to Robert to a promutio, Robert to a promutine, Robert Shimia Mammy. Yawafasi, Yadiaba, Yasin Pong. What do you read? Mammy on that sasso. And on the Tabraban and Fumusio, what shaman is some pencil. What to Pupunia was not a move to a daughter and I was not to crowd on a Chabua. But that way, or no one year would cut him up someone but finds us above Cope. Well, one didn't know what bit here, what bit Yassa, now was also a Shabaye. Yes, Mammy Melly and Anwad and Adama. Nintin and Yaku wanted to buy us to find a show my Christopher Yaya Far with you. And then Yamma Prima Babo wouldn't a console. Babaman is so in a corner and Mamma for swing. Yammy Software. So brother, why never the enemy what it? Would the Abu Catachia Bama Phantom from our mass? No. Bama once since your man son or how will people a see do. What Chanko Bama, your China son, then a costa. Why never the enemy? Why never Pajati what it? Someone who Abiana will put him. A Sabia Moon Sabia Yadu is your way, yes, it's then Yakabiata Fenta. That's what I'm saying. I trade up on Yakupo Wasama. And you went the kind of you were the better touch as such a cooking more kind. Or so the father would only pay to some and I would ya. I don't know what he never said the woman. Yet you who went son is high from our child at the Petria Sway. None of my Mutia Brutia for Mr. Majidi for our had the agent I had was something. Bible said we would not see we are of poor, the soul of us was snow. Mr. Didia Yanua Lota Tabanica Kamami. What's the woman I see we are of poor, the soul of us was a shell. Sabre Yamami Melly that way. Now don't fools to try Jajua. A time for another queen at yes, yeah. Yet now your fear class one year, but come out before your face. The other way he put himself on body net that was a shady or so. And so a woe, said the Tibiano, and there were one another mamma Fonso. Yen Yankasayadina Apostle Anthony, the unit of war, about Melly, about Monyanfo, or then asking an accurate back. What's another mind with a master who told me some master Dommy. Minty Master take it to Babrochi Mamu, Menenity of some Giamu, many masters like a tobacco soap, was in Shradia Mammy, Shrani B. Is a woman who saw an acid. What the hell is a who was the as a Sawan Jenny? Now you're full of Babba Mamma while in the patch or Yanabe, who told a mamma, me to be a year, a mamma, so mammy, a dibby, a pamucho, Mumia di Buate. Wow, while you be Babba Ma. What better than Yama the bed TNT? What for sure bomb I'm in a bay? Yami woman in our mobile. Memon will no phone, and Yassam Ketama, woman, man. The Tiana may come on me, that. What's another man when Yama say? My summon said your Baba Sumnema, and I'm a Sunima Tinny Jim. Now, what should have been walking to Mr. Melly? That's him, a woman, I must see me. Would you come in, Mamma Monche? Nansono yamamere mu yini panam e dansa boa maame ya de ne be kwade bofo nchen wose mi wa ya so mi ti wase na mi ka bibi nchirawo na akwasi proni a
ni sika sam ti woni ni di dwumadi a na wakyekyere won sa agu wachi wakyekyere Yesu maame sa agu n'akyi abrochi na mu wasi awraba waboa ho kora me ma akwan ma onya adwuma ho maame antimi ama nanso ni kunu wa ha nanso me na na poma ahwene a mekyira mu no ni nti Yesu maame mele ni nti ana mekyina ha enra oya independent candidate content koro no wo hwe asuosi na asie adwaye ye be kyerɛ mpani na adwaye sɛ de amamre ane amane asie no anopai wo sɛ na ase ketepre ko a ebi ensipia mu da wo se wore na asetena pa na nya na asie wuo no eno obegyina kwanti anka sɛ da bia esika sɛ ye me pa cho sika Yesu maame Mary odi sie na ase Mary a woda hɔ yi e pa cho wa ma na afansia emedu botom mane kwan no mfansie na se na mpanifo sɛ samampa ne ɔtɔ ne badini na ase duru na nana mama afo so na samampa pa bi ba na sa sama do ha ma abo wɔ hɔ dia Yesu maame Mary sɛ na ase ma na ɛyɛ a wo ma ne dankyere buro wate wɔ anya gya ɔba papa bi so ɔbɛwe ne mo no sɛ de ɛwɔ sie no no madam say ya na abeso nsuo no wa na me no kaka you must come forward walking majestically as a queen etutu na said the okowu eraba na ntia me eraba semra wo mu adwuma yi wo de be kɔ na nanom ha adu ha na ma be awie no asa abegina ntifa nkoti ana na mpa boa so awie ɔde betena fata na nanom amuti abunu ti akɔkɔ we eye nsuo mimi gyina ha yikɔ me kuro mu kokofo akyerɛ Maria kora so de horo ka akora enye yi wɔde hye kronkron sɛ yɛ wɔdan saa so yi me be no nka kula mu de ewuragu adam akura wu adam na nka bonsu asi so na na bɛsa owia na ɔde ama nana na so ne galam sɛ fɔda ama yɛde nsuo nyina atu sika kɔkɔ Yesu maame Mary sɛ wɔno wɔte akwasi broni kuro mu wɔsra nananom wɔnkyɛ nsuo ɛda fam kakra bi a wɔbɛgye nom yɛ aboa bɛtena wo nsuru mu typhoid de ne ho abɛgyim yɛkura Yesu tɛntɛ baako ɔbɛn wɔnyamfo sɛ wɔsra nananom na ase n'ani wasama ado a wɔkura n'ani butu asama ado yɛ awamu anopai de abusua kɛse a yɛtena pata yɛ aseɛ no yɛmfa nsoma hɔhɔ wate yɛma na ase ntu binom na baabi a wɔkoro no nananom kyerɛ mu a yɛsi onya enumle a sɛ yɛ ayɛ bɛkɔ no gyina hɔ ɛfa ho na ahema abra saa bere yɛsena mmerante a mo ho ayɛ fa a mohyɛ ɛte tutu mo ntoma ka yɛaka ma gu pɔdi mu nkotwa berɛ yɛde abɛyɛ tane ne asɔ de yɛdi ma ameanim na wo Yesu maame Mary wote abrokyire o ma nyina ate abrokyire wan ba na wo soma na mana kɔforo do ka no akɔtwa berɛ abɛyɛ tane adi wa asie anim na papa bɛwɔ no ama gyapim de ne ho aba abagyim wɔse wɔsra nananom wɔn soma wɔ bia aba odo ba kɔ abrokyire a yɛ ne yɛ wɔ ha so yɛde yɛ makɔ sukuu eti obi aba ni hɔ ɔbɛsoma no yɛkura yɛ candle ɛne yɛ matches yɛ bro gyanie yɛ nsɔmfa ni abrewa tie ni mate ebi ana ma me kɔ anadwo ya na nka kwadwofoɔ bi a wɔkɔ adidi anɔpa bosu agu ne so a wɔbubu ne ho agu nkwankyɛn ada no mabere wati akohunu no wankotia no na nankanini no ama me so no sɛ de Yesu maame Mary ɔbɛni monyamfo wɔse ɛde kyerɛ ne nse no na ahema mo bra asɛm bi wɔ kyerɛ kronkron mu da bia yɛ na yɛ me wanwa krama wɔse yɛ nkyerɛ ne nka ho ana mesra mo fa ha krama de me ni hwe kɔ ha nananom yɛkura yɛ hanky anase yɛ duku tantamienu Yesu maame Mary sɛ Bible si de ebesi bi ɛfa asɛdama no saa bere yɛ ama me maame mo wɔ ha nyame yɛ dom akyi na kwasie yɛde asɛda bɛkɔ akɔma twɛ di ampɔnkɔ ame adɛ a wafa Yesu maame Mary wɔde ne kɔ nanso wɔde ne kɔ yɛ no dwumadie na yɛ frɔmfrɔm Yesu maame Mary ɔno nso wabrɛkyire dwumadie itie maame ɔda hɔ yi ɔyɛ Mary na asi a me kyerɛ ne nneɛma yi ɔno nso yɛ Mary fo adwuma ɛna me yɛ nti daakye bia no mɛmɛwo Yesu Kristo second one ɛde naba wɔso okura ne hanky tense mmienu mesrɛ maame nkɔbu obiara na mu tena deɛ woteɛ yɛwie ɛbɛkyɛ ama ɔkra bi anya bi anɔpɛ deɛ yɛmfa ntwa gyaadwoɔ nyame yɛadom a yɛde aseda akɔma twɛ di ampo Nyankopɔn na ahema abra dabia wɔnwomtoni bi to nnwom bi nnwom no wonti aseɛ na manso yɛ wo da na yɛ aka ku nti wafɔ so ade bɔ akutia mesra ma nnwomtoni no nyɛ saa na ɔkyerɛ mu wɔsɛnya awoɔ ne awoɔ ne deɛ wawo na wawu na ne ba asie no sɛdeɛ manso yɛ ɔda nti wo nua na nyame nya nkyɛ nyame nyankyɛ no yɛforo ba nti adeɛ kye asɛ ɔde akuti asi ne kɔn so ɛde mepa kyɛ wanto ama wo wɔbaatan bi ampɛ sɛ wɔte aseɛ wɔbɛsie ne ba da deɛ ɔbaatan bi ahwehwɛ ne sɛ daakye maa meda hɔ na ne ma esie no saa ɛna ɔhwɛ ho ɔde twerɛ nnwom no awoɔ ne deɛ wawo na wawu na ne ba nso asie no wɔse awoɔ yɛ na ahema gyina me nkyɛn ebo na saa awoɔ yɛ paa awoɔ yɛ dini ne ntena ka yɛ nim yɛ nuabo yɛ awoɔ yɛ ebo na sawo ye pa awo ye didi na ntinaka ye nim ye nuabo wawu ama besie wo nya wo ne awo wawu ama besie wo mesro sa na wo kire ne nwumu obetan bia pesa ne besie no ma me da hɔ yi
ne kra ni agye fisa ne makuku dam ye sie no na sɛdeɛ yesu maame mɛli anaase ne ka sɔsɛ na poma ahwe ne me ma se me ma ne nkɔ ne samande jada ɛba ne kra cross na na no tom ntam kɛseɛ na me soro nto me gyina ha ye fɛr me ba wa burokyire wote same na wo badnim kotoroka international airport ankotobi wo dia na atɔ ne kumasi dwom invitation wo mo ma wa burokyire no ɛno ne yɛde ba original no ɛno no yesu maame sɛ na poma ahwe ne me ntoma yi me de free uk ton na me de ba ayɛ wo wie enye no kwa ne ka ho ne ba wa burokyire papa bi wo sɛn kura ne holland ntoma e pa twɔn ai e pofa ne mu twɛw ɛne me gyina gyina nyina yɛde besiesie yɛ asem ntimi pa twɔ yɛsi fun ba ma so na yɛ ma so na yɛ bɛ woro ne ho aduo no etiem sɛ me yɛnu ne yɛ sɛ nti mo nyɛ mmerɛ na mo ntena sɛ mo hwɛ na bɛ ha mo a mo kɔ yɛ asɔle na mo fa funu ne ma yɛ de yɛ asɛ no no ɛne yɛ sie no yɛ kura yɛ ntoma papa me yɛnu wɔ sɛ na dukuro mu nsuo ne maame ti asia no deɛ no ntimi nkonya ne gya ne sɛ na ase ne mpɔn kɔde a okura na yire ma because wo na wo baba ya asante me mo no wo de hye kronkron a wo yɛ ɔba hema sɛ deɛ yesu maame mɛle wo bɛɛ ni mo nyamfo dudu obi fie wo sie ɛde ɛkyerɛ na ase no na na ma tena konya mo ase ne mpɔn sɛ ntimi nyama yɛ pamuda me sɛ ɔde so bodu ku ma mo te anya mo de na na ma hemfo mo te ase sɛ ahemfo mo te akonya toro no wo mo do mo kro mo da su bodu ku yesu maame mɛle sa no pɛ wo sɛ na na ma tena pata ya se na mo po na ma na su na ase yɛ nkyɛ no wɔ hene wi ansa nka bi wate na na de pepa na di mu kura yɛ nhyira kɛseɛ ɛde ɛma no me dobra no nkyɛ na ai ma akɔfa abra ne bɛgyina ha sɛ nura nyame ma kwan ma aba fie wo bɛhwɛ adwade ani bia meka asɛm bi mekyerɛ nneɛma mmienu meka asɛ baako mekyerɛ nneɛma a mekyerɛ na mewura hɔ baako nie ɛnura mekyerɛ gye ebo hyɛn mesrɛ ma ne deɛ ni ahobraseɛ kwan so madam wɔ kensia ani wo de fa ha ya ne bra o nneɛma so wɔ fokotia na mpa boa so awia so de bɛbɛ yie bra bɛgyina me nkyɛn ha me ba ne fɛ sa ma ɔso nneɛma ni tu de gyina ha ma me bibia yɛ bɔkɔɔ deɛ gyina ha asa frama ne bu odu kyɛn gyina ha wo de gyina me nkyɛn ha gyina ha a ɔho ɔfɛ boro so da wadi hwɛ ama ɛwuraba wɔ mu ɛnura nneɛma mmienu mekyerɛ na mewura hɔ bɛkyerɛ baako nso ni mebusa me ho sɛ deɛ ba adeɛ maa meda hɔ yi yɛdan ne ho na yɛwuro bi gyina ha yɛ abɔkɔ wae mesrɛ wo sɛdeɛ tie biara no wobrɛ so a wobɛkɔ na ani kasɛm ne sɛ ɔdaberɛ mu anie osikane deɛ ɛyɛ 6 feet ohiani deɛ ɛyɛ 6 feet ɛtumi pa kyɛw sɛ wodeɛ ɛnyɛ 7 di a maame no nananom srɛ mo ɛnyɛ m'anim tiabuo m'ani nsa mo bra fam sɛ w'anim ɛne nipa ntena somdue mu ɛda asɛbo a wodaberɛ nie maame da wei sɛ baama owuo ka sɛ ɔbɛgye nwetabena duasa yesu maame mɛle sɛ kɔɔ ka nananom ntam kɛseɛ wɔne wabɛkyɛ tekiti firi akwasi buroni kurom akɔ ɔboa se sika kɔkɔɔ korabra wawura ne ntoma no awura bɔ hwanim wɔyɛ nwetabena duasa mepaakyɛw owuo nye bride wo mmerɛ so ɔde wobɛkɔ na ɔde wokɔ so a wodaberɛ mu nie wei nwura ne gum ɛnkɔ baabia maame da hɔ yɛ daa n'akyi a mbɔhu sɛ ntoma ɛhyɛ no no ɛkata n'anim n'akyi da hɔ empty ɛdeɛ ba adeɛ bra fam ɛne nipa ntena somdue mu mepaakyɛw yɛ daberɛ mu nie ebia na wonim wo daberɛ a ɛnnɛ mɛnyɛ akwanya gyina w'anim mekyerɛ wo sɛ wo daberɛ mu nie adaka yɛ asi wɔ yɛde wɔafura gu ma ɛmo no yɛde ne bɛto hene wei ɛyɛ 6 feet osikane nkɔ 7 ohia ni me nkɔ 7 obia deɛ ɛyɛ 6 ebia na osika ne dɔɔso nti ne watumi ato deɛ ne so ba baabi asɛ ne deɛ ɛyɛ 6 maame mo mesra mo me na makyerɛ maame ne blanket ɔde bɛkɔ makyerɛ ne bɛɛkyi sɛ mo busa nananom sɛ yɛde bɛgu araka ne nkura ma ne de akɔ anaa enti deɛ ba adeɛ wotu ewu no obiara yɛ aka so obiara ba mo yi wɔ hima akue maame yɛ nyɛ ɔda yi adeɛ bɛkyi akyini kwasie yi efra nɔpa na wɔtwe ne fa ɛkɔpem awia dɔnko wopɛ yesu wɔ kɔ na biara so abusa n'asɛm ɔne ne ba a wonhyia no sɛ mo agye n'akɔtena matadis mo agye n'atena roman mo agye n'atena baptist asɔɔdɛm ɛyɛ ana mo kɔ aba ne abɛyɛ aka no mo sɛ deɛ ba asɛm mo a mo kɔ asɔle ba kwasi ada nyinaa na mo saa ne yɛyɛ aka no nyame hu mo nyinaa mo mɔbɔ mepakyɛ ɔyɛ daberɛ mu nie wonim a ɛnnɛ mɛnyɛ akwanya gyina w'anim akyerɛ wo sika ne yɛde yɛ yie wowura yie n'ase ɔtim sɛ sika wom baama ne ɔda hɔ ne baberɛ mu ni yɛahyɛ ne lady yɛanhyɛ ne mook mesrɛ mo bra fam ɛda nsɛbo a wobɛkɔ ayɛ ate w'anim na ani kasɛm ne sɛ yɛde adaka ne hyɛ fam a wɔakyɛ wɔ adaka ne mu ayɛ nansa efuo ne bɛpae na nsuo atene na ɛkɔ asase no mu ɛkɔ asase no mu akɔkuta me ɛkɔ asase no mu a na mfɔteɛ awura adaka no mu nansa pɛpɛɛpɛ na mfɔteɛ adi wo nam nipadua no nyinaa asɛe sika no a wowɔ bie no a ɛno nti wobu wɔ fa mepaakyɛ wɔbo wɔ fa bi yɛwɔ akwadaa nyansafoɔ sɛbi nananom anim
opanyin kwasi awa asase so dada o ken size mpa na woda so a wo mu nipa no bra fom ne te wanim ada be wo yensie o ken size wo kacha no enya ken size we student mattress kura enkom wuti here usika yo botomu ma o bag usika ehyem kura wunim ano me kira ha mi ni kapre se sika ne hyehyem botomu ye dai mo meto bi hu me so na me sesa nkodi e dia ba dia yesra mo sika amanya na munim ano no mo ma ye hiafo ayi bi Mumfa bi ngunu so. mo nko ma ma hye ni wardrobe ma mo bonyire kenta mo bia na ebeku nipa no mo nya nwuye mo nyi bi nche hiafo ada be wo ye ma abonyire entu be ye gyina we maami ya pam de hyera na wode ko e dia ba dia yesra mo ma ye sika ni bi ni ani ya ba mo kyerɛw Mumfa ngunu so, mumfa ngunu so. mesra mo mo ne nipa ntena somdue mu ate ye nipa ye ne ya ne ye bɛfofo mo na eni nipa ntena somdue aya aka ye oda dodo obi so oni ni o se me ne be twa akopim se mu be tie sofo na emuti a wode de ne be so ya wona na ya aka na da ho eti a wote wote be sei so afalu otiri mu puto enti bra fam wate na dansa bo a ye nyina ye nam kwan ne so aye ko maami wu abrochire won se ya de na ba ne kuro mu be hye enti dia ba dia e dia dia maami da bre mu nie ne blanket ni fe wo bi kura chusu sa na adwe na obeda so e be de ne dia kosia mu ni set fit no de kuro yasra mo wote wudua ba bi otifie ekoma jinja no ne ba ne so nimate sika so ayo boto ma wo fa akura ni go school nko awo de na wo fa mo ye di se yanka no Feguso. to sika no mo Muti so ngunu so so. abodi afa wo sha ma so. eya hye wo fa asiafo kadifo se wo do anu wo gya gudu kwadu anu wo gyam ho eye da ya wo pebre wa hye o manko anu wo gya wo fa asiafo do dabi ye ne anso ne opo ye be twa momomedu akwa asamado wa wo hwe oba anso ya pa cha wo wa hye oba na da chi abewu wo ba to ne bo Feguno so. wo wa ya hye oba ya pa mo kyew na da abewu no ansa wo no wa hye oba ya do be koso ohia ni funu na da be hye oba de sofu be twa sekiti aba abesie ne maame wo da bre mu nie me na ma kyere e de ode be koro na ahema agina ho efa ema me na wade ne ma we nyina ma me nam so bidum bie wode ne ma we nyina be so mo ase sita me pa chofa ekola kene ba me ye yes afra ye potomento na bag we na anu ada Ghana fo sisa ye de ma kwa lata mamu yes Ghana nye da ye kobo ye brada lata fo wo ma ye mo nwuru ntia e Ghana fo asa mo ma ba di ye kuro ya boso ene Ghana must go ye must go ye na ye hwe be du Ghana na ye el ne ye alo nya adwuma sama santini abigina hei ene na fie ru ahwe me efie ru ampa cho so ame na me nko enti ga bag ya ekwe ebi wo lawyer dem ebi wo doctor dem eni kan se mo de ade hye mu so a wo hwe a unu me de ba de egu ma me pa ji se bi egu ansa ma san hyehyem na nanom ye krai potomento enaka kesie mi yenu sira mo ani de ni ahobrase ye de ma ame ne niema no ye de egu me do fenhye ne bre me na wa muti abruti akoko se de Yesu maame mele esie ni wo se wotua kasia ba bia akobo ne na asini mpo na mana no etua kasia na esi atifi no wo kwa ya mfanhire isen so atopre be twajuada etio be kwa akokyere de akyere na nanu be ko na nanu mama fo so Yesu maame efira kwasi broni krom bedru Ghana odu na nanu mama fo so hu sampa e ha ne esie na asini mpo ma mo de brawa ni gina yere so fe na fakọ aha no hu sampa esie na asini mpo wode ne ma we nyina ma me nam so bidum de ba pa wode ne ma we nyina so mo so na to ma hwene e ne ma wode abegyina dwom mi so me yintontra wode gu mu na me kyina atwie ba ne me bretu ni amani apon na na ya de akobo agege me tata bretu ni ba ba ya me ni sika ade ache so nda na me no sika ko hu so na me di sika etom brada na ma motena pataka si ati me san gira ha me sra mo me ka sa dodo me ka ye isamfum so ba mu a mo fa nkyene wosu aka na no ade ntim chakali so ane man be ko bo ni se yiase sani ma ye tina ho Yesu aye yuntontura ye de niama ne egu mu me ka sa dodo me ka ye isamfum so ba mu a mo fa nkyene no twedi ampon fa nkyene akyede we de nyame pe na de kyere me do wo kra bi a wote apata ya se na emom kai se me se di odo kese pa no ono ne papa we se wo hia Yesu a aya da na se e fa ma na se da se e buru Yeah, Monica. Aya Monica. Mumfa etie wa kwa no. Ye gusu aya eji adisi die. Ye eji adisi die. Yeah. Yo. Nana no mesramo ani die. Mesramo ani die ekasa.
Ewie yo ye adwa ba ka kire nkroma. Oni penua wo bi anim na wie ye ginyame. Ewie ye adwa ba ka kire nkroma. Enkomranie obi anim na wie yo. Ewie yo ye adwa ba ka kire nkroma. Oni penua wo bi anim na wie ye ginyame. Ewie ye adwa ba ka kire nkroma. Kombranie obi anim na wie yo. Nananom ejamfo aboafo migina ha mamma. Emma migina ha mamma. Wote wona wo kasa kire pani ahweye. Pani na wote wona obi nwuta na wo de awo sese no a. You're very careful. Yeah, mammy, what woo and ninsim near titsu. As walk on Kwan Ekro. One on Kwan. See a funny baby, I can't see a good ram and I want to see a one a banner to one. Dear Bessie and your papa. I hear any penny now, beg Johnny Jawomo, a way see your. A man, can you want my from my dear Bacco? Almost a woman, mammy, don't fall. Mammy no for tabraba man saying no more no. One no more no man ne. One more mammy you come over the warm. A man can you want Bomuja mammy do for quine. No more be said them was soon. O shall say dear mammy. Ni may city I know be never castle where your mammy papa. Where your mammy I was done in ma. What a thing in my 1 year warm. It's a man who say yes and many. There's one more mammy you corners one can be answering an name. One more cry one simmer. A puffer. Ye from pa. A he fan a walk qua. A bricada sui. One more yenny sa one more cry one snap. One more duku. Any brain soldier. A man one more near brain as a new always a soldier second of ya. Cambo said, man, woman tea. Metia me hear almost Utimu said, a big handkerchief for ye sugum. Yes, a man soon, so man is just one more dear say. Eniana. Wamuduku. Wamuku fita. Eno batampaje. Now call away man bobo suit. Wamu yeni sa wamu kura wamu kaidu. Wamu kaidu. Wamu kaidu. Wamu de taye chile no. Eno so ka ho. E manen kaidu. Wamu di ja wamu maame. E kwan no. Uso kaidu ni mo say yes abru chile bon. You be ne beka. Wamu yeni sana nanamu so aka ye ho aboma ye fumu ade baako. Na napa. Mkono mkoka ntokwa wamu ba wamu nanane de ne ho age. Wani bo maami so kura won kobo ne nana. So wani bo maami so anya de abebo ne nana. Nanafo ya ka ye ho aboma ye fumu ade baako. Dwom de to wamu nana so no no. Nananum baje enti. Meda mo ase. Nyame nhira mo. Se mo aye ne sa amaye. Ewurade nhira mo. Yo! Nananum mesramo we de Waba pawro rose papa me ka rose papa no obi an you ambassa me kire said ye walk and was in a chiri one mona obi wo hon ma ono maduro obi so de na duro aba eti wura kire ho e ho aya beja sesro manya e maye montia koje na fe kura na fe didi na fa no waduru meda mo ase sa na msa gina obi mi gina ho ma me
Ekuye free da ho. Adenkum papa. Ene nipa no wunyina ne pa obem. Ono ampa what we net ese ne manfa. Said ye walkeni. Wo si adamfo nua. Ene maame Mary. Yo, santri bi ato ewura bedwom. Eye sofo Anthony. Ne yire ebusia. Wo mo na ato santri fefefe. Ebe chi ebusia no. Maami akue free ese. Se ne wo nua dafo preko pese wo to na nanem won se do a. Okura ne nsempemu ahenum. Wonye ebi edi kan na ono no so kọ. Enti wonye no kwa na obo bepo no wontimi a wodi abopa ame edi apagya no. Na sade ye maame akue free da ho wo kasa no ketefo mo man nko ye mamu akọ aba ye mamu mo ni ti ade hye nyame nhyirabo. Ye akikan yabuai enchantu suai yabua. Ye osibilekete sibante makoti saune aenane yensauko esuoba yabuadai esuoba yabuadai osibilekete sibante makoti Yay! Nane yensauko esuoba ya buodayo anaye biawaye anaye ya mamia uo obiawo obinayo anaye obiawo ye deniye Yay! Anaye obiawo obinayo anaye obiawo ye anaye ya mami awo anaye obiawo obinayo anaye obiawo ye deniye Pia Ye obiawo obinayo anaye obiawo ye say bamasi suom na waham ama bebo dimpo aye Pia ye say bamasi suom na waham ama bebo dimpo aye Ye nana say ye bama sisu na wam ema bebo dimpo aye obo Ye oye bema ye nana ye bema ye ra ye bema ye nana ye bema ye ra ye bema ye nana ye bema ye momi enkoi koiko aye koiko oye bema sampo ye bema miwa ye bema ye nana ye bema ye wa ye bema ye nana ye bema ye momi enkoi Pia Obo oye bema ye bema nana ye bema ye wa ye bema nana ye bema momi enkoi Obo koiko aye
Koiko. Oh yeah, Bema. Oh yeah, Bema. Oh yeah, Bema. Oh yeah, Bema, Bema, yeah, Bema, yeah. Yeah, Mira, yeah, Bema, yeah. Yeah, Nana, yeah, Bema, yeah. Yeah, Mira, yeah, Bema, yeah. Yo, Santini Biato, Yeah, Koiko. What did that twine? Yes, sister. I will prepare a bit tonight. Oh I yeah, will tell you Bema. what more do I say. My dear, my dear. My dear Coco. Yeah, my dear Tutum. Yeah, yes, oh, that was you. Yeah, my dear, my dear. Yeah, my dear Coco. Yeah, my dear Tutum. Yeah, yes, oh, that was you. Yo, yes, breakfast, which la. It's you, you want to send your man. Quite I want to breakfast. One more than I try here. Pia, Nimire, Bama, Nimire, Nimire, Bama, Breakfast, Owecha. What for to do so? It's you want to send your man. Bama, go do for so him, Nimire, Bama, Nimire, Nimire, Bama, Nimire. I say, Bozoda, Pramone, Bame, Bama, go do for so him, Nimire. Nimime, Bama, Nimime, Nimima, Bama, Nimima, what it? I say, what's all that one day, baby? Bama, go do for so you be more, Pia! I say, what's all that one day, baby? Bama, go do for so you be more, Pia! My dear, my dear. My dear Coco, my dear Tutu, yes, you are that to you. Yo, you sit down here, watch hey, we'll be now make a canano, a danya wa hey, yes, son, a moon and walk. Yes, yeah, Bibi Boss, yeah, Ajababa Bibi Boss, yeah, Bibi Boss, yeah, Ajababa Bibi Boss, yeah, yes, yeah, Bibi Boss, yeah, Ajababa Bibi Boss, yeah. Bibi boss, yeah, I have a bibi boss, yeah. Obo, Pia! Oh, yeah, baby, oh, yeah, Bema, oh, yeah, Bema, Mira, Bema, Bema, Nana, Bema, Mira, Bema, Nana ebema Mira ebema Nana ebema Mira ebema Mome enko koiko pia koiko oh yeah ebema if you na ukwe ochichu say what the last la? Yeah, your body, Baba, Fanny and Yawo. Anton, I said, no, if you're a call, Simcoe. Yeah, your body, Baba, Fanny and Yawo. Anton, I said, no, if you're a call, Simcoe. Yeah, Fiona, what you say? What the last la? What will go? Yeah, your body, Baba, Fanny and Yawo. I told me, I said, no, if you're. Yeah, go, Kotoko.
moto mo ani hwetire hɔ no mo a nneɛma bi afiti ba fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ ɛyɛ wɔfa kwadwo ne yere ɛna dwo ne yere wɔn mo nneɛma ɛna ato santene a ɔbaa firi yie san edi anim a ɔde eba no yo nananom arantemfoɔ nananom adaroma montie me a aduna migyina ha na migyina ha ma Auntie Mary eno Mary asa abre awurade ato ne nsa frɛ no yi a